wiase awieye odwotofo no so sa ade ba ko na mesre awrade eno ana mehwehwe akikwan se minna medina metna awrade ifi amen yes Yesu
Gidi ewo boshe mu se Yesu ti asinti yenso ye betina se o Ewrade Yesu Kristo imu odo Nyankopon ya mu no yedi areho sene yedi ye ho ya humammo ene sene ye ho wre wayem yenti fa ye boni na chen my agreementie na hye den awon konkoro na omra yentem na yate boshe ehumu nokre na enyaboto yemu ni asumdue o Yesu Kristo emu amen kan yebehu no enwom oha aduonu baako njichemu baako kosi amotwe enwom oha aduonu baako depamcho mekenkan na membo afri beba membo afri Ewrade osoro ne asase yefo no orema onan onwatri dia ohwe wo no rintonku hwe dia ohwe Israel no rintonku na orena Ewrade na ohwefo Ewrade ni wonyuno wonsa nifa so ewiare nhyew ewia ana osrane anado Ewrade behwe wo so boni nyina ho obehwe wo kra so Ewrade behwe wadi fire ni wafi ba so afri sesedi akusida Ewrade asemi Etie yamame abakosa ngakra Elizabeth ya nimo ya dodo Elizabeth ya yeboa ya dodo no afreno eno ya nimo efri obenem de tosudu nai afe apem ahankono aduonu enkono ekosi afe apem ahankono afe apem aduonu na yede nimse ya setramu ya chase edan etete a ye wogidie se ye wodan wo ejana ensem na eda asetena da fie wo oso ahemen ni nipa nsa ene ede enwene ye kanea afriye mu na esum aduru yen ekosi se owuo ede ne nsa nyunyu aka ye maame ye nana yeswa ya de nyina no kre Elizabeth ye nimo ya dodo no afre no eno ye nimo ye beka on prebebre na wo mu Elizabeth oba pani Elizabeth ye nimo ye boa ya dodo no afre no eno ye nimo ye wo no JUASO dadem ewo afe apem ahankono aduonu enkono na obapa din de opani kwaku osei ya oye akona busua eyo JUASO azandi achem na omaame nso din de obapani doro ahema na dodo no afa no na amawa ya ofri entongu bosompem oyokwa busua ewo JUASO azandi achem ya nyame atonenza from you know na omaame no papa no mo emma eju na ya nimo na ye obapani emma ba pe na mo fe bebre eti onya din a na efe no ya abaya na ni nyame sonno obapani eno ya nimo ye bonasu Presbyterian asafumu na obapani eye kuafo no digran so bebre na nimna chi na ni nyame sonno so ontoto nase awo ne mabawa bremu na ba me ya nimo no odan second ban otra moa polisi onya abodwin no ye asafo pani ewo Presbyterian asafo mu na ye beka ne bebre ewo na ho fama na ode ma asori no enkanka ahomache sorry morning devotion na omfa eni agro ti pepi no na otimi sorry entemba ahomache sorry na odi akutin bebre ewo Presbyterian so from na oje ye gura Kristo edi ekoti se
agya no ɛto ne nsa ɛfrɛ no maame yɛ ne mu agya nneɛma bebree bɛtumi agyina so ɛde aka ne mpɛn bebree mu ne nwoma sua mu ɛyɛ nokorɛ na n'awofo yɛ akuafoɔ ɛno nti wɔntumi anya kwan a nkɔ sukuu ɛnnuro akyire na ɔyɛ bapani nso nti ɔyɛ n'adwene sɛ ɛne ɔbɛboa n'awofo na wahwɛ mma a ɛwɔ akyire no nti maame yɛ ne mu ɛde ne ho si hɔ ɛyɛ sɛ ɛna deɛ awofo bɛyɛ bi a wɔyɛ ma ne nuanom ana ɛdi n'akyi osi kente sɛ ɔbɛboa ɛwɔ mu sɛ na wankɔ sukuu ɛduro akyi na ɔnyɛ sɛ ɛnsi ne kwan na ɔpɛ sɛ onuanom n'akyiri ba ɛbɛba na ɔmo anya baabi pa agyina nti ɔde ne ho esi hɔ ma onuanom na ɔyɛ kuani kɛseɛ ɔyɛ gadini kɛseɛ ɔde ne nyinaa bɔ mu sɛ ɔbɛboa ahwama ne nuanom atumi anya baabi pa asie na wa Kwame Boateng ya na ɔyɛ Edmond Electricity Corporation ɛwɔ Ghana 1950 num emu ɔno ɔwareɛ awareɛ ɛde ne kɔtena Kumasi ɛmɔ ne kunu ɛkɔbɔ ɔbra nyame ehyira awareɛ no ɛmma mu ɛnson esi a mpempura adeɛ kasa yi ɛno yɛ animu wɔ manananom aduonu baako na nanka nso anom nso aduonu enum ɔwɔ nsefoɔ mmarima ɛnan na ɔwɔ mmarima nso nsefoɔ mmarima nso mmiɛnsa na atorɛntam a ɛto ɛno yɛ animu atete a ɔkɔɔ mu sɛ kita wɔn nsa dɛ ɛtɔ so nan afe apem ahankron aduɔson mmiɛnsa mu na ne kunu ewigyaa no adeɛ ɛbɛto ɔbaa bi yɛ ɛbɛto nipa bi asase so ma akɔyɛ mu ɛne sɛ ɔbaa kunafoɔ ya yɛka na single woman mother na ɔno nkwa na hwɛ nkwadaa nson nyinaa nti ɛno kɔ ahohia mu deɛ nanso nyame adom ɔka kua adwuma ne edwadie esi anim ma osi nkete sɛ ɔbɛhwɛ amo ne mma anya baabi pa esi wama ne kunayɛ no ɛnsi no ɛkwan asomdue nka Awurade yɛda ne din kronkron no ase yɛpɛ sɛ ɔyɛ na yɛyɛ ɔda amen na mmerɛ bi baeɛ a na fana ɛsom ɔsom no mmerɛ bi anigye bi bɛhyɛ ne mu aberɛ ɔte sɛ ne babarima ɛda Kofi Adakwa Boateng akɔpie Amerika aburokyimaa mu adeɛ a wɔkye nanka yɛ nipa mu deɛ nanka ɛɛden nanso Bible say deɛ ɔbɔɔ ɛpo ɛtoo asase koradaa so na deɛ ɛnni hɔ frɛ maa ne baeɛ no na biribiara ɛnso no yɛ nipa fa mu deɛ nanka ɛɛden nanso Awurade afa mu deɛ biribiara ɛnso no yɛ ne Bible pii aburokyimaa mu ma ne gye baa ne maame yɛ animu emu maame yɛ animu ɛyɛ obi a na ɔmfa ne dwumadie ni agorɔ na deɛ ɔbɛka no waka na ogyina so ɔbɛhwɛ sɛ biribiara nso bɛkɔ yie na n'akwantuo mu nso maame yɛ animu enya apanya ɛkɔduru Amerika aburokyimaa mu abere a ne mma ɛne President Asafo a na ɛwɔ hɔ Alexandra ɛne UK aburokyi ɔmo nyinaa kɔhyia no anigyie mu ɛne JUASO koro yɛ ku a na ɛwɔ Amerika maame yɛ animu tena Amerika aburokyimaa mu mfie nkono na panin sɛ yɛde osi ɛna ɔde daabi efie nso ɛɛdɛ ɛsɛ mɛbɛka abusua ho ne yɛtoto efie ɛyie dɛmɛ bi baa na ne mma ase daabi yɛnkyerɛ ɔma maame wu ansa ne abɛɛda nsa eforɔ ɛsɛ yɛde celebrate no nti yɛbɛdi maame ɛma nyɛ ɛfra aburokyi baa ɛbɛdi maame awoda fɛfɛɛfɛ ɛma ne yɛ fɛ na ɛhɔ no na maame yɛ ne mu kaa sɛ ɛsɛ yɛde kra atɔ ne yam n'ani agye ɛwɔ nyame mu nti mmerɛ ne so na yɛbɔ dɔn no a wayɛ kra de sɛ Awurade ne mmara so ɔde mɛkɔ a na kra so adeɛ abɛn mu na ne wuo mu no me maame yɛ animu yareɛ kakra ɛbɔ no na yɛnim sɛ ɔbɛkɔ nanso yɛni baa yɛn so na ɛsɛ yɛangye asɛm ɔdɛ ɛfiri sɛ ɔbɛnem da a ɛtɔ so mmiɛnsa aduonu
num ne fa ana yɛkyerɛ no JUASO ayasabea sɛ no ame yɛ ne mu afim ne wo no ma yɛsua adeɛ bebree kyerɛ sɛ obi a ɔdɔ no ho ka ne bia no so ne mu yɛ fi sɛ ewiase no ewuo tumi de obi akɔ ne ba te sɛ abawan te sɛ kosua ahwɛ hɔ a ɔntumi ɛmfa bio na yɛwɔ gyidie yɛwɔ nidasoɔ yɛ ahotɔsoɔ sɛ maame yɛ ne mu akyi agya no nsɛm nifa so ya ɔgye na home ɛwɔ hɔ na nneɛma a maame gyaa n'akyire yɛntumi ɛnka ne nyina fi sɛ na ɔyɛ ɛnam a obiara ebire bi baayɛ adwo anadwo baako abɔnten baa ɛna aduane ɔse kɔmɔkyea no ɔbɛnya bi agyi wɛnyina adeɛ a yɛde kae maame yɛ animuo maame yɛ animuo yɛnim sɛ awurade no ɛma wo asetena pa ɛnno maame sewa ɔbatampa onua yɛdɔfo pa awisia ne nyanka nyinaa maame dam ne fa hwie onyame mfa wo nsie ɔpani edwetire Edward Kwekuchire, aka Ofachire. Do not let hearts be troubled. You believe in God. Believe also in me. My Father's house has many rooms. If that were not so, would I have told you that I'm going there to prepare a place for you? John 14, 1 and 2. We take comfort in these words from our Lord and Savior Jesus Christ, knowing very well that the departed soul of sanctified believer goes to be with the Lord. As we celebrate the life our beloved head of Oyoko Ntonko Bosompem, Abusiapeni Edward Kwekuchire, it is incumbent upon the family and the family members to shed light on the exemplary lifestyle of such a quiet and gentle spirit that we have lost. The life of a husband, father, brother, son, grandpa, friend, and indeed, Uncle Chere, affectionately called by many as Ofachere. Birth and parentage. The late Edward Kwekuchire was born at JUASO Dadem in Asante-Achem South on 10th October 1933 to Obapeni Dora Hima and Openi Kweku Osei of Aguna Ebusia from JUASO, Asante-Achem. Obapeni Dora Hima, also known as Anabawa, was of Ntonko Bosompem, Oyoko Ebusia, also from JUASO, Asante-Achem, both of blessed memory. Ofachere was the second child of his parents and all siblings. Education and employment. The late Edward Kwekuchire attended JUASO Government School and completed with distinction in 1948. From JUASO, he attended the Walker State Training College,
with their motto Susuburibi at Chebi or Kibi in Eastern Region and completed in 1952. In 1952, after completing a Boka State College, he was posted to JUASO Government School as middle school teacher, where he taught all core subjects in the school till he left in the year 1958. Indeed, Mr. Andrew Osusechi, currently the president of JUASO Community Association of United States of America, JUASO, was one of his students in the year 1958. In 1958 to 67, he was employed at Konfanoti Teaching Hospital, Mother and Children Unit, as a medical administrative officer until he left to the United Kingdom in 1967. In the United Kingdom, Ofachere saw the need to further his education and applied to West London College University and was accepted. He pursued and studied business management, specialized in marketing and finance. At London Post Office Marketing Department for over 10 years. 1982, he joined London Secular Corps to attended security training school, where he passed as qualified security officer until he retired in 2008. Marriage and family. The late Edward Kwakutre was married to George Nachre. He thanked the Lord for blessing their marriage with 3 handsome, loving, graceful, and blessed sons. They are emeralds, gold, sapphires, diamonds, precious sons that every father will be proud of. Martin Osei, George Tre, Michael Tre were constantly reminded to pursue education very vigorously and take their faith seriously by their father. Conversion. The late Edward Kwakutre was baptized at the Presbyterian Church of Ghana, JUASO Asante Achim South, in his infant age. Late Edward Kwakutre was an active member of Men's Fellowship Group. His generosity, courteousness, not only applied to family and church members, but also to every person who met him. His co-workers adored him, called to glory. The late Openi Edward Kwakutre left us too soon, but his legacy and presence will always be felt and honored by those who loved and respected him. You will always remember his infectious personality, his love and willingness to give himself to help others in need. His classic stories will always be cemented in our hearts and warm spirits. Your love for us will never be forgotten, and we continue
to keep you in our hearts. The upcoming days and years will be difficult. The true God, who will find comfort and peace. We love you and know that you are seated with God, enjoying heaven. We are encouraged that we will see you again someday, where we can celebrate and rejoice together in heaven. Rest in peace. Opening Edward Kwekutre. Amen. To know my end and what is the measure of my days, that I may know how frail that I am. Psalm 39 verse 4. The sad news of your death has really taken a lot of my breath from me. Mere words alone cannot express my feelings as I pay this tribute to you, my dear husband and head of the family. Our relationship started in early 1980s in London. Kweku was a good husband, dutiful, affectionate, and very devoted to his children. He was religious, intelligent, and well-organized. To lose you at this crucial time caused me much pain and sleepless nights. You know my health condition, and I need a strong and caring husband like you to give me your usual support and comfort. You stood strong, fearlessly, and prayerfully to fight for our safety. I shall always remember you as a father, counselor, comforter, and a breadwinner. Where there was discord, you sowed peace. You would listen and solve all our problems. All these and your affection for your children are no more. Indeed, I have lost a good man in my life. Although I'm very sad and my heart is heavy, I rejoice at the same time and give thanks to God for taking care of you, even until the last day of your sickness. There is time for everything, a time to be born and a time to die. For this is a painful time, and now that your mortal remains lie before us. May the same God, who is Alpha and Omega, and whom you served, grant you a place at his right hand side. May he also give you peace and a sound rest till we meet again in eternity. My dear husband, rest in peace. To our dear mother, Elizabeth, we are March 14, 1929 through March 3rd, 2020. A good name is rather to be chosen than great riches, and in that favor rather than silver and gold. Proverbs 22 is 1. All know one anything except to love one another. For he who loves another has fulfilled the law. Romans 13, 8. As we always called you, you were the truest, dearest, more than a mother to us. We called you a friend, a sister, a cousin, a prayer partner, and a great counselor, an encourager, and a dad as you stood alone for over 40 years after Dad passed away. And only God knows the inner strength you have to endure to raise all of us. You have indeed parted our life and left a great name as a model to follow. Mommy, you were a precious gift from God. So much beauty, grace, love, patience you possessed. You touch our hearts in so many ways. Your strength and smile, even on dark days, made us realize we have an angel beside us. Our mom was peaceful, a woman of few words. She was loving and caring, not only towards us, the children, but also to the community as a whole.
Her late husband profession brought too many and different people into her home. However, she considered them all as her own. Our loving mother was a woman of virtues. What a virtuous woman is. Being a virtuous is often described as being genuine, virtuous, wealthy, honorable, morally upright, and honest. When you became virtuous, society honors you. God Himself indeed bless you until you have to depart to His humble abode. Enoya is her nickname. She was a very patient in and out of season, as we never saw her angry. She made room in her heart for those who even offended her. Forgiveness was a hallmark on her life. Our mother was generous person. She was ready to share a little she had with both children and business. When it comes to giving towards the kingdom business, she's always one the last man. She gave out medical instruments such as the thermometer, blood pressure cake, blood sugar, and urine testing to the JUASO hospital center. Enoya, you have indeed left a legacy. Perseverance went with our mother's name. She was very quiet but tough and will not easily give up. She battled with life, economic hardship, and health situation. And then I had a great dear, the best also said, me catch the kai kakra me ufa ya mama ho and pra me grow up. Impo a pra me yeah common entrance yeah I never say because secondary school. Yet you are here and to be and you see me president as a bar. And from say find a woman single mother also as a peer. Okay, now they want to me go into this law, but that's what they hire mommy. Now I am my so he said, and that's how they tell me, and you tell me how to go there. Yeah, I don't know, and I'm kind and everybody. But I never any encouragement. The way I will be a castaway, the way I will be a castaway, and then the body encouraging me, my meeting, and I be when life became unbearable during your husband's departure, you could have left us. Instead, you stood for and with us. We will remember those days when we are at their break, working in the hut, no fish to add to our meals. Through your great wisdom, you quickly find as a nutritious alternative to the fish. You have sacrificed a lot for us, and indeed, you have sacrificed a lot for us. We are grateful to you, Ueno. We are very, very grateful. No wonder the good Lord gave you a long life to enjoy the fruit of your labor. Mommy, what bread? You never complained when you were in the pain, but instead you made ways to church, to worship God. Lift the Holy Spirit hands
and dance around his glory with handkerchief. Now that you have left us, who will stand in the gap and pray for us? In the morning early hours, you were a woman of prayer. Even on the night before you slip away from us, you bless all of the children. Although you had no formal education, you always stood on the words of God to pray. You took us from the Bible in Isaiah 41, verse 10, which reads, "Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am God. I will strengthen you. Yes, I will uphold you with my righteous hand." There is nothing about losing a mother that is permanent and inexpressible. A wound that never quite heals. We are who we are because of our mom, who gave us everything he could. Let our memories of our mother live forever. Your life was a blessing. Your memory was a treasure. You are loved beyond words and missed beyond measures. We know that the Almighty God will give us the strength and give us until we meet again. Enoya, why you be? And away! Morning, y'all. Enoya, the year, ya Baba, then we fed. Are you sister? Ebeshe. Amen. Good people pass away. The godly often dies before their time, but no one seems to care or wonder why. No one seems to understand that God is protecting those from the evil to come. Isaiah chapter 57, verse 1. The story of our Father is one of a life well lived. We would like to thank God for selecting him for us, most wonderful, good, loving, and caring Father. He found it easy to smile and taught us how to appreciate the good things in life. To us, Daddy was a good family man. He was thoughtful, honest, and a man of strong personality and principles. He was a good Christian, and disciplinarian was ensured at home. He always had time for everyone. Dad started battling with illness early this year, but because of the COVID-19 pandemic, we could not visit him, but always prepared for a smooth recovery. Tears broke down like rain when we heard of her death in Ghana. You will always be remembered for your love for us. You can't be replaced in our hearts. We love you so much. May the good Lord grant you eternal rest till we meet again. Amen.
will wipe away every tear from their eyes, and death shall be no more. Neither shall there be mourning, nor crying, nor pain anymore, for the former things have passed away. Revelation 21:4. She is more precious than jewels, and nothing you desire can compare with her. Proverbs 3:15. Having a sister is like having a best friend who you can't get rid of. You know whatever you do, they will still be there. If we could turn the hand of time and were asked to pick someone to be our older sibling, without a doubt and hesitation, we will select you. When our father, Ejafro Ose, passed, you stood up as the oldest sister. You were the help Mamido Rahima to raise us, like your own children. We witnessed the sacrifices you made for all your siblings to benefit in life. Our father refused to educate you, but you did not let it bother you. You made time to care for your nephews and nieces, while your siblings were given the opportunity to go to school. You became our mother though Mommy was alive, simply because you had a heart of love, a heart to love, care, and serve the family. After the demise of Mommy, you assumed the role as the family matriarch, ensuring nobody went hungry. You were always there to support the family in pleasant and unpleasant situations. It is not a surprise that the good Lord blessed you to live to see your great-grandchildren. Though your death has left a huge vacuum in the family, we are rest assured that you are resting peacefully in the bosom of the Lord. Fare thee well, our sister. Your siblings will surely miss you, and the leadership you contributed to the family. Enoya, Queen Elizabeth, Yame Efa will see, until we meet again at the beautiful shore. Amen. And I heard a loud voice from the throne saying, Look, God's dwelling place is now upon the people, and he will dwell with them. They will be his people, and God himself will be with them and their God. He will wipe every tear from their eyes. There will be no more death, or mourning, or crying, or pain, for the old order of things has passed away. Revelation 21, verse 3-4. Obapeni yani moye obatampe bi ana oye odo owo akomakonkono san wo timama ni pebiara eno yaye obapeni bi ana odimu wo onipa bi a oba na akonu abrabo mu se me na chi abebi obie ma no ka obapeni yani mo ho asema na efimakoma mu na esan ye nokore efi se me eno ya ayonkofa edimu na achiyi beye mfie adunu ni achiri enti se obi ebe okunu ni oyere ehwe so pa ho asema omra na menka oba pani ya ni mo ne na nachi abebi ho asem enkyere no na de enam so a me na nachi abebi ene oba pani ya ni mo fa yanko ne ye anika ne anigisen me kai bra edikan a ihia enono na onam ebe brode ato na enum ho na medishia no ebra na me free ban so eba me hunu no na me bisa na no asem ma enu ka kire me se okope brode ato nyame adom sa abra no piaye adaroma nti na mo brode pii bu me ka mu etimi kire no bi enam wesu nti na odwi bia me free ban so eba na me kai ebra no adwunyane sa ade yi ma me ne oba pani ya ni mo beye yonko preko enam so beye okunu ni oyere a ntisimu bia ni mu enam okunu ni oyere asetena pa na wo me nanachi abebi oni enu ya entamunti enam so ma enu emma so fa me di omoye eja prekupe a enu so na eye odo soronko enam odo kese a na ewo me nanachi abebi oni oba pani ya ni mu ni abusua mebi ntenti enam so ma enu ka kire me se eye odo kese a me wo ma no ene sede me hwe no ene sede me ye nti se ba mo wo de ne nsato ne so a me nya nkuna na me nsie no
na me nso me gyina okunu ni oyere dɔ a ɛwɔ yɛn ntam ne so G2 mu ɛyɛ nakoma so adeɛ maa no ɛno ti na ɛnɛ me nso me de ɔseɛ ayɛ ɔyɛ ɔde mabusua agye eno ɛyɛ yɛ yi asi yɛ nan so me nsɛm kakra yi kyerɛ sɛ ɔdɔ kɛse a na ɛwɔ me nanakyi abebio ne eno ya ntam ɛni awieɛ na me ne babusuafoɔ bɛkɔ so adɔ no akae no daa fi sɛ eno ya nipa ban ne nnwuma pa di adanse pii ɛfa ne ho eno ya ɛyɛ me nkunu nanakyi abebio ne mabusuafoɔ sɛ dɛmirifa due o ɔyere pa ma odue ne amanehunu nyame mfa wo kra nsi amen. Is my brother, pointing to his disciples to say, "Here my mother and here my brothers. Whosoever does the will of my Father in heaven is my brother and sister and mother." Matthew chapter 20:12, 48 to 50. Jina and so anemu eman memegina na yakubiri ashe enuya enyam brani enuya ishia yeno file set ema preope na so efa no se ema me ishia bre bi kan na ko ese ma mi de ni enti no na ebe ni de na so anchekra na odi ehia no ese ema pepepe nti ubefi wa hu hye de hu oyere ehunu okuno nyina yaka abomu pepepe. Our mother-in-law was very kind and generous to all of us, especially to her grandchildren and great-grandchildren. Na said the name Suma Tieno for the Bible and the Tite Ebusuya Ebunyina. So today we say thank you, Enobia. Our interaction with her was a great one. And can say Onwa Ejiane and the care of our children when we came to the United States. Said Ebra Oba America Memu na Emel na Ninsumina Oji Wong na Oshe Wong and Fibe Judy na Ejuma Oyan said Oshe Ninsumon Emma. We had known you to be compassionate and selfless. We raise our husband and wives so well that we always thank God for you, mother-in-law. We find consolation in knowing you that you are in a better place. A place where there is no more pain or illness. Having hold on to your faith in Christ to the very end, we know that you shall surely meet again. You will preserve your legacy and also serve the Lord faithfully to the end. Hallelujah. As we affectionately called you, you'll be dearly missed. You forever be remembered for your simplicity in love, quiet in spirit, hardworking, generous spirit, out of gratefulness and appreciation. Fare thee well, Mama Elizabeth. Nyame Mfawisi Abraham Kukum. We say, we wish you. Amen. Yes, really, I'm my name is there, you know, back. So, we need an I'm meeting and when I'm a kind and a truth here, and yet, yeah, I just said, maybe I'm in an I can't see me in Asia, you know, and I can't answer one function. Grandma, as we all call you, you were clothed with dignity and love all the days that passed. You spoke with wisdom, faithful instructions was on your tongue as always. You watched over the affairs of your household and did not eat the bread of idleness. Indeed, many women know noble things, but you spared more. We believe that this is how joyful you felt when our parents gave birth to us into this mortal life.
since we're infants who care for us in every sphere, from bathing, bathing, feeding, teaching us house chores, and sharing with us nuggets of wisdom and the gospel. A disciplinarian like you always make sure we walk in righteousness, remain humble, respectful, obedient to every person that crosses our path. Granny, as we call you Enoya, your love, care, humility, generosity, and compassion are lasting legacies that will remain in our hearts forever. Grandma, you are a woman with few words and slow to speak, but firm and fruitful. As we affectionately call you, you are an epitome of hard-working mother. This positive habit you instilled in your children and even to us. And when I say us, I mean all the grandchildren and every beloved person who crossed her path. All the moments we spent with you in the farming skills, cooking skills in the farms, eating together help in our growth and development. How you carefully combine your market treks, farm duties, church, and our upbringing is something so endearing. It reminded us to always be on our toes and strive for excellence in every act we put our minds into. We became shattered, the clouds bloomed, and the vacuum engulfed around our beings when we heard that you passed away. It was a tough day, and it was a day of melancholy, yet a happy one in the Lord. We are consoled in the vein that you have duly served your purpose in the best possible way. Who are we to challenge the Almighty God who has appointed, basically you to us? It is well with our hearts and it's well with our souls. Your God-fearing nature gives us pride that you have indeed been called to the Father above. As you transit this phase to join your Maker, we want to assure you one thing in the book of Psalms 145, verses 4, which says, "One generation shall command your works to another," which is to us, "and shall declare your mighty acts. Your legacy shall be passed unto your descendants till eternity." Grandma, you forever be missed, but we know that you are watching us from heavens and dwelling in the place of the highest God. We promise to keep the light you lit in us shining. You lit in us shining to make you proud in all our endeavors to the glory of God. If we are to choose a grandmother over again, we will definitely choose you over and over and over again. And as I remember, even before I left to boarding school, my mom was not here. So personally, I was spending a lot of time with you, and I remember you just had $50 on you. I don't know how you kept it, but it was just right under your bed. You still managed a way to find it, and you just gave that money to me. I'm not sure how you survived after that, but to this, we all say thank you. Rest well, Enoya, Grandma. May your soul rest in perfect peace. Farewell, Grandma. Thank you, everyone. Na ugbo ni ho bio na rewo ni usu ni ya biara ni ho bio efri se kan yo mano etwem. Amen. Presbyterian Church of Ghana aye Manskada Safwa JUASO ene dey e jam do for ba kon a de ba pe ni Elizabeth Yeboa a dodo na ye frɛ no maame dia ni mo. Yawo ya maame papa ni ye ni mo etu asafo mu bra na asafo no isuafe na enyini na ye maame ekɔ Awurade ejiji e maame ho keka wa asafo no na wɔsoro yie enti na ɔde ne ho hyɛ onyame ne sum e na ho keka enti ye maame e de ne ho edom eye asafo mu singing band e maame no ma nne wa hyɛ fita ene green no. So force him and over her can and also address it a fair on in your puma at home. But in a home, I'm a car and perform, I can give Puno home. A bio, Saban Nassau Bemuswa,
ɔmfa enya do ɔba ntɛm ɛbɛsom nyame yie na sɛ ba pɛne yɛ ne mu na ɔyɛ Kristoni mapa ɛne pɛnterani a odi mu nti na ɛyɛ asodi dɛrɛ da no soɔ sɛ ekuo ɛgyegye wɔn tobo anaa wɔgye sika ana asafo mu bodiɛ no maame na ɔdwontwɛn ne n'ase koraa yɛsɛ fa n'ama no ne nyinaa no na ɛnam no so ɔbɛboa asafo yi titire mpo wɔn a na wɔnyɛ presidentfoɔ ɛnam maame Elizabeth so nti wɔde mmoa ɛbɛboa asafo yi sɛ yɛbɔ afɔdeɛ a na ɛfɛ yie maame yɛn ne mu sɛ ɛba na asafo dwumadie bi a sɛ yɛka no na ɔfɛ ne yɛbɔ esan sɛ na ɔyɛ Kristoni ɛne presbyterian mapa nyinaa a yɛne wodi ntitimu bra wokɔ bɔfoɔ no nkyɛn no yɛwɔ gyigye wɔ yɛn mu sɛ sɛ yɛtwa yɛne yɛde hwɛ yɛkyi a mmoa a wɔde aboa asafo yi ɛdɔɔso bebree na yɛwɔ gyigye wɔ yɛn mu sɛ Onyankopɔn no yɛ nokwafoɔ no ahyɛse ne wie Nyankopɔn no ɔno a yɛde ɛwerɛ ahyɛ ne mu ne yɛgyigye wɔ ne mu no ɔno na wafa ne bra ɛsɛ mu ɛsiane sɛ konimadeɛ nyinaa ɔbaa pɛn ne Elizabeth yɛbo a maame yɛn ne mu Mount Calvary congregation asafo yi yɛsɛ akɔyitu ɛna mutuo ɛde akɔ ɔbɔfoɔ no nkyɛn baabi nsu ni hɔ awerɛhoɔ ni hɔ ɛyɛ a biara ɛni hɔ no Onyame ɛne wɔ nkɔ tuu kwan yie maame Elizabeth nante yie Onyame ɛfa wo sie yie amen ɛtoa ebisafoɔ bɛtoa so a Yohane bi sɛ me no ti du na yɛ mu mmiɛnsa no nso ɛkasa sɛ na mete ne bi efiri ɔsɔre nneɛma a ɔka sɛ kyerɛ sɛ Israel ewufoɔ a wɔwu efiri ɛnɛ korɔ ane saa na honhom no seɛ na wɔbɛhome efiri wɔn daa ɔbrɛ mu na wɔnim apa ebedi wɔn akyi sɛ yɛka sɛ Presbyterian asafo Mount Calvary a ɛwɔ JUASO egu so yɛka sɛ yɛahyere yɛn mmaa mmarima baako a ne din yɛ ɔpanin agye pɛkuru kyerɛ yɛwo yɛ papa nso ɛto asafo yi mu na yɛ papa nya akonya ɛkɔ English ɔyema ekurom UK bra na usua bɛyɛ mfeɛ mpem ahankron aduosia nson yɛ papa na ɔkɔ Awurade adidie ɔpanin baako kyerɛ sɛ ne na dodoɔ na afrɛ no no Brona na ɔte so ɛwɔ UK abukyimɛ mu no ɛyɛ Kennington suburb a ɛwɔ East Street no na ɛwɔ no Presby asafo no bi ɛni hɔ wei ɛnsi yɛ papa kwan sɛ ɔbɛhyehyɛ baabi asom ne Nyankopɔn enti asɔre a na ne denden United Reformed Church a ɛwɔ Elephant and Castle na yɛ papa ɛsom wɔ hɔ asɔre mu nso no na ɔde ɔne mmarima kuo no ɛna ɛwɔ hɔ ɛyɛ Men's Fellowship sɛ ɔbaa ho mu a anaa ɔbaako kakra na ɔba asɔre ɔpanin baako kyerɛ ɛyare kakra na nka akonya wɔ hɔ a deɛ baako bɛsa nkɔ UK abukyimɛ mu akɔgya yarehwɛ nanso abusuafoɔ yareɛ coronavirus baa yɛ nti lockdown baa yɛ ne papa ntumi ɛnkɔ nanso abusua bɛɛ sɛ wɔn de hyia yi wɔbɛhwɛ no nti na wɔde no ɛkɔ ɔfanɔkyɛ ayaresabea ɛne first class ayaresabea ne na ɛwɔ Kumase ɛyɛ May bosome no emu na yare mu no asafo ne nya ne mu na ɛkɔ nsahwɛ ɛkɔhwɛ no nsan sɛ na yare no mu ayɛ na yare no mu agye no da baako na abusua asɛm ɛyɛ aba ɛne nti wɔyɛ ntɛm afa wɔn ne hyɛ ɔpɛni baako kyerɛ ɛde ne kɔ Yankwe ayaresabea ɛyɛ Stevens Hospital ɛyɛ September bosom ne dɛtɔ so aduonu baako afeeɛ mu ɛhɔ ɛna ɛyɛ papa ɛka nkyene ɛguyɛ sɛ yɛyɛ asafo yi yɛyɛ ekristofo yi yɛwɔ gyigye yɛ mu sɛ ɔpɛni baako kyerɛ Onyankopɔn ɔno na wafrɛ no sɛ ɔmmra home ɛhɔ baabi a ɔkɔ no ɛyɛ a ɛni hɔ ewuo ɛni hɔ awerɛhoɔ nso ɛni hɔ mmom ɛyɛ daa ahome ɔpɛni agya baako kyerɛ Mount Calvary asafo egu so ka sɛ ɛkwan a n'akutue Awurade ɛne mo yɛnkɔ ɔmo wɔ kwan to no ɛnyɛ ɔdwodwo kosi bere a yɛn nyinaa bɛhyia owu sɔreɛ ɛda no ɔpɛni baako kyerɛ Awurade fa wo sie yie amen. Osofo eyi ọpọn awọ yẹn tẹm papa yẹn sọfo Ernest Okuasare ẹwọ Efidiase Asante
ɔyɛ ma papa ɛwɔ yɛ papa ɔsɔfo ɛsi bonsu ɔno nso yɛ district minister Baptist Church ɛsamankasi yɛwɔ yɛsɔfo okonini Steve Pencil Ghana Baptist Church Ghana Baptist Convention papa ɔno ofuku ha ɛna ɛbae ɛna yɛwɔ ɛyɛ nnua yɛwɔ fa yɛbibia ɔsɔfo Benson ɔsafo kakanka ɛna yɛwɔ yɛ papa yɛwɔ fa ɔsɔfo JH Okusehene papa JH Okusehene ɛna ɔyɛ sɔfo panin ɛwɔ tech ɔne professorfoɔ ne doctorfoɔ ne ti wɔ kampɔfo akɛseɛ papa Jemu du baako osi dunum. I'm reading from Revelation chapter 20, verse 11 through to 15. Revelation 20, 11 to 15. Edisam. Eti adun. Jemu du baako osi dunum. Na me ho ahwenwa bi pita kokoro a ɛne nea wɔte so a asase ne wɔ soro edwane ɛwɔ n'anim na wɔanya baabi a ama wɔn na me ho awufoɔ nketewa ne akɛseɛ sɛ ogyinagyina ahengua no anim na obuebue nwoma mu na wobue nwoma foforɔ bi a ɛyɛ mpa nwoma no emu na owuo ɛyasama no ayi awufoɔ a ɛwɔ mu nso maaeɛ na wobu wɔn mu biara tan sɛnea onuma ɛteɛ na wɔto owuo ɛyasama ɛtwene wɔgya tanaa no mu yɛyi ɛna ohwɛ no na obiara wahu sɛ watwerɛ ne din ɛwɔ nkwamoa no mu no ɔto no twene ɛgya tade mekasa afa obuebue nwoma mu na wobue nwoma foforɔ nkwamoa no mu ɔto no twene ɛgya Emu ngani sisi ansa wafre na pasa wafre se wafre ya mame ene wafre ya ngani sisi atwe oba yeda wasi na denti amen emu ba bi kitabe ha de otroye abreka ni bi de troye ko ya otrofo ba ali bi very Catholic pastor. Now, come on, what's a divine relation of heaven. Already, my impact, Umpel, you know. Now, I'm going to my brother. You're paying for it to walk. If you're found line by line, if you're like the IFA, but your father is there, your father is there, your father is there, your father is in the way home, your father is there. Na papa sante ahwede ne wa ko bi edi ya fa bosia ya fa ya se ye pe ni ko ba se ya ko ni mono na de ni mono papa da ni ti no na awura so wo se me ne bosia ti an kan e pe ni ko ba ani ko ani ba 20 adi ya nya bada ko ne o ba ko dos akara ni anya de akara me I hope that say me ya muso pani me ya muso pani ni be ni me ya muso pani de ko wo wo di enya be na so di se wo na se wu na wo di to mu ni se ye na ye wu a ye fie ye o fe se Kristo be sa ba no be nya ni wo o te o eti eya wo e mo bi se wo sum nyame ya maame obaya ene ya wofa na na hye o ma so awurade ko ase na maame ya opese ye hu ne esi ya se ko so wa ena oni ambition
nanatoro bɛyɛ bi omienu na ɔso abɔfoɔ bi gyina ne nkyɛn wɔ nipa de ne nsa bɔ nso wɔ sɔre afei wɔ so ɔsɔre yɛ no ataadeɛ na Ghana hyɛ no ataare hyɛ no na ɔbɔfoɔ dɔs na bibira ɔde mi kɔ ayi kɔɔri tum na ɔsɔ ɔde nsa afei wɔsi ɔsɔ ɔde nsa pɛko pɛko na ɔwɔ huhu gate ahodoɔ du mmienu gate baako du mmienu ɛna ɔwɔ heaven na ɔkɔgyina baako ɛka kyerɛ bɔbɔ ne sɛ yɛn naba ɛsɛ yɛn hyɛ ɛde wura ɔhɛm na ohun nyafɔ ne onyam hyɛ eti abɔfoɔ no wura hɔ na ɔkɔ ahoma anim wɔsɛ ahoma na ohun sɛ yɛatɔ ne din ɛwɔ ahoma n'akyi na ɔbɔfoɔ no ɛhwɛ ahoma no na ɔsereɛ ɛna ɛhyɛ sɛ ahoma ɛma awurade na nkɔ ahosuo dwom mmerɛ n'anim mo sɛ awurade ɛne onyankopɔn na ɔno ɔyɛɛ yɛn na ɔno deɛ ɛwɔ no na yɛde dea yɛde dua ne anwan momfa aseda ɛnhyɛn napon kɛseɛ no momfa aseda ɛnhyɛn napon kɛseɛ no ɛti ɔse abɔfoɔ no ɛto dwom saa momfa aseda ɛnhyɛn napon kɛseɛ no mu no ahɔ a na ɛpono no ebue na heaven gate no ebue na ebue momfa aseda ɛnhyɛn napon kɛseɛ no ɛwɔ nkwa nhoma no mu anaa. Will you find your name in the book of life? Just the book. Will you find your name in the book of life? Bohun udin e okwa mmanimana. Wafa de boa. Ewade ba. Obant. Akwantu bi wo ha ye betuo. Enye bi ase akwantu ni bi. Osoro ho akwantu na ye twen. Enye ben sadafre. Ye bese ye papa ko sab kataka. Abompae. Abi nyawo. Na be tindi bi e ka sa cho sa ihira ne awufo awu awurade di wo fi prepre ekore. Honhom sa an ye be hu ne afi ye brem. Ni nwuma ye edi echi. Asidewura asidan ka odi pa. Ubo wo wi ase odi ni pa betlem mu. Odi ni ma bi hinta ye. Dai be wo ba be wo no kwa be fa so be wo en de wan kan kire ye. Enso ka kire se nye na dako be frɛ ye. Na wase so de ye ma me ye papa nkwa eche won wa dum fie bebre wo ma ye ma bebre ene di on wa dance o se heaven ho ni ni pa nyina na be wura ho no di ni e ye ni yakoro po pe ora de encourage nkwa wo ho ye da so ho yes for you na share amen.
Yen kind, so yen quine, yen temperature pressure for the soil sat near food that, a country on the Yamachi, as a woman in Pua, but my infant would die, I am my embrace and memma. So, quite about him, we are some and yet toss, what of Marco, he may just see. I tell you, Patia Pamuda, say, near your queen one. Yes, that is so. They do home. I mean, when you have the whole mouth, I did not be our farmers as so, and it can be very hot and quiet, and when I ever sing in your hall, yes, you say what just ever and say, and then temple in us so. As he truly covered us, is a very one China. You know, usually a new music. Do you know upon after but then when you have to go for so, but you want Manica Cranza, and so what we say, but maybe as well, maybe I said, what the cost for the issue, or none our friend anyway. And what friend Elizabeth so on that. On show, so I'm going to fear Kena as we dream. Young swear, yes, and so. Or yet at Tassa, or my NC, Muko Senshaba, Muko Yesudim. Amen. Amen.
That's right. I'm for 12.
Me had on to the Africa. Mama India report is somewhere in the Mama made to say the same thing in the mouth of Jesus Christ. What she has said. Oh, I will write the moon when you go on some. A young being for one to say what you're saying, she had you for. Who will write the moon if you paint for you. I won't woman can say you, or that will work you are doing the moon. Biara wani wani da so no otene ho na wanya tene for so we check. If I nyina say ko fake is that mo de nani ho. Bia nya na me ni ke bia so ye ye. Say ye papa o, say ye boni o, say no ye ye no. Ti mama ye nyina wani akone mu prayer we wi ase. Na mama ye pa ye ba ku bia. Ye no no anyi wo ye ma. Elizabeth, your boy, I attack for the enemy, and your wife. Edward, which rate every tea. You don't want to know Master say, Niaka, the team, if it's one comfort. Now it's something consumed. You are running Uncle when it has raw. That's that is to be sorry at him, woman. Your papa and a man, and your mammy. But sorry, that's not the use of Amen. Never friend will be back. Several also yes, oh, yeah. Now, so me plenty. Yes, na ye ne komo traso. Na ya de abuso se nanti family dogu ni aberi mamo nanti Elizabeth and Edward nanti Oba penny ya ni mo mami ya nana mianom oba ya senanti ye eno ya wife ajaku oyire do for pa o senanti ye ajaku o manu se senanti ye ni nyame ko Mama wa Ame ya umatu na tiyo. Aja ku jo po. Ame ya. Dano baya nana. Ana ensionu se afi ni ba ko ana asemaye wi a ye papa opo eyi a wa po adwuma odo ya biso eda mo asini biri ene ba sa sorry ma ko kwa horo efi emra ebusiafo mi enu fito ya mu nya yi mu da Mapa ye ho saa be some so ya we can say ami shrabu ahodi bi amashro ye ho sika bi amashro ye ho adaje bi amashro ye ho no ami hye mo nan mbo ho se ade achi asa moti se popo bonia na ayo yoko ntoko so pe mo bi sia wo JUASO ena de alsika pie sie mamu Adamuasia. Amen. Amen.
ni yɛ ni ɛdɛ ɔbi kyerɛ yɛde mu kra ɛfɛ na nkɔnkɔnkɔn fi mu ko nyame na nsa yɛde busua no gya ɛgya ɔyɛ yɛ no nsa yɛsɛ mma ɛne nananom a wɔgya wɔ hɔ ɛsɛ adom ɔmɔborɔku nyame no nsa afei ki nuanom no nyankopɔn yɛ soɔ ɔdom nyinaa nyankopɔn deɛ ɔnam no dom so afɛi aba ne daa nwunya mu no ɔnte mo ho ɛnkɔdaa so bi mu amen òun bẹ yìí òun bẹ yìí òun dúró ọ̀nbẹ̀kẹ̀.